number oha ene nkro atamfo boni nnuye wo de madwinkyerefo de bidjom mai ye nyankopon emua wa no na abonefo ne nkontompofo abie wa no atia me wo de atachire matrofo keka me ho nsem no de nitansem atwa me ho ahia woni me di akokwa wo tame de hye me do anemu na me de empire na me bo wo de bone hye me papa anemu na wo chiri me de hye me do anemu fa obonefo si ni so nema Satan enyina ne difa ubuna tan amane ni fo nema ne mpai bonna ne bone mane nansua na ne hwe adwuma no so obi mfa mane manya nwisia na ne yere na ne okunafo nema ne manchinchini nsrasrade na wo mfiri wa manfo so nkɔ hweduane ma opempensifo nsanka de wo nyina nema annafo emfom na dwumade emma obia do ye nkyere ma no na emma obia nso nnom ne nwisia ma won hye nase ma won di ngu ewa won toatoaso a ediso emu ma won kai na agyanom amumuyo ewa wurade anim na ne na bone nso emma won pepa ma ne ntena awurade anim da na ontwa ho nkae emfira asase so esanse wan kai se obeya doye na otata onipa bubroni ene ohiani ene de na koma ebubuo so obeku won enam se odo enuabo nti aba no so se wampe enhyira nti ene ne ntamatwe wo hye no men se natade na ekɔ ne yam se nsuo ene ne no mpem se ngo mane nye se efam etama ofira ene aboso a ode kyekire ne ho daa yei ene me ho asempafo akatua efiri awurade nsem ene wona waka me kra ho nsem wona ne de na wo awurade wudi nti di ma me na wadoye ne ye awurade yime na me yemubroni ene ohiani makoma apira ewo me mu me koti se sunsumu a ekoto wa woso me atwene ti se ntutu me eboa danti me nkotodwe popo na me honam afon emu srade nyina sa na me de madane ahohora ama won wo hweme a wo wusu wonti boa me awurade me nyankopon gye se de wado etie na won hunu se eye won sanie sa wo awurade wo na wo yoye won de wo dome na wo de wo hyira wo sore na wani wu na wakoa de na ne gye da bia me ho asempefo be hye ni wuo na wafira wa hohora sentoma me de mano be kamfo awurade pi meto aye dwom ama no e wodi pa bebree mu se ugina ohiani nifa na ogina fi wona obu ne kraten ne nsem hallelujah abro ya bro aradia ya bro abro ya bro oh ya abro omo ni abra baswi yeah odo mama mabrosa abasariase na woyen sanchane awaje kese obintum ti ase na woni wo yikyerefo agya enti empempe ija edwumede nyina ahye onsa wankase be protect ni mai tu bi kwa pam etien wo edwumede mu a wonya me de obi nkyere wo adwuma yo sanse wo so ehunu entokwa ko a onkubi man enti wo kun ye okon efi ndedai ekosi apam dai man sanche wa den nadi tu bi man ho so a wonya kopon tata no
Enshankuto and a member of so. Wasumi, Unkunudi, and yet, NCA. Amen. Didn't you be a man? Didn't you be
What
It's your other bedroom, I'm not a friend of me.
Erade wa bete ya desrede no. Ya de waso ne kwada na ina buwa ni wona. Ade wa de juma ye ni. Ebra mo bo afo na de fo na. Nyame. Hey,
so the man is a boy, what we are born for you. No member, your flower, bro. Oh, bro. What's your done? Could answer why I'm born for you. And you are the bro. Bro. For you, to me, now what do for you. We're not in your we're not in your when the Papa phobia shall mention now I am for I can't dear what we are born for you. For you, as you would name your is that for you.
wajweni enyina baba mu ya frafra minyami wajweni Joshua Amro Mangwani wajweni Asuma for me about the Abro minyami wajweni na bajwe ya mayino Satan and me. Minyami wajweni. Obi frabra di mami o. Obi frabra di mami o. Ozo mi zidu eni madaja. Mi wila okuba. Ananzo pai boy mo. No mama wajweni. Area say yo, area dey zanta ku misusu. Minyami wajweni. Wajina dey abi abra. Aja yakra. Awra di baba madwani bi anya bia. Minyami wajweni. Elisa yo say aja yakra. Emaja amata yako minyami wajweni. Baba da wona say tami we kuni. Amwani wajweni. Hey nyami amebu ono. Oni baby asori etia yi. Otafoni edi akami wo. Amwani wajweni. Everybody baba da beni o. Everybody baba da beni o. Everybody baba da beni o. Everybody ani minyangu bina. Everybody akuma bro. Ejina sabaidu ya kanwo. Ejina sabaidu ya kanwo. Watati nyanka menyanka ya disiye. Odo mama ya frawa. Afami wura kwa menzo yirimi o. Afami wura kwa menzo yirimi o. Abama donwa kwa de jamia. So yirimi bi ya. Uradia mi frawa bro. Abama donwa kwa de jamia. Odo mama mi wura okuba bro. Uradi menywani ta. Uradi menywani ta. Adifani kwa ya fwajira jan ya frafra. Mwani wakuba bro. Yago punyamia ya jan. Odo mama ya jan. Enzo yiri mi frafra. Enzo yiri mi frafra. Yanaja abata ya ba. Ya ba. Amwani ya jan. Mi sodi ya mwana pami. Oh mi ya biribi ye. Ya na bai foni e dia kwa. No me aduma inti tamfoni akwa. Onya mi wajwe inti tamfoni akwa. Amwani wajweni. Obi frabra di mami. Obi frabra di mami. Obi frabra di mami. Obi frabra di mami.
Yasampa boyasia yehiawo awuradia yehiawo Yasampa boyasia yehiawo tumi awuradia yehiawo tumi Amata fonu nkasa watimi nyino awuradia amwamwania wajwenio Enzo irimi baby ababinie Wajwania Osana no kunzo Osana no kunzo Eli Lama Samatanio Minyamia Wajwania Yasampa boyasio yehiawo Yasampa boyasio yehiawo Mama do Olivia no Gabia is actually Minyami Wajwania Eli Mama Yafrawa Akuba bra is actually Mama Diabra Minyami Wajwania Obin Fra di Mayino Obin Fra di Mayino What do anyone I no be at the bio? What do any Jabina? Minyami Wajwania Emma Baba inquire where you are Rabia Yafrawa Yasampa boyasio yehiawo Yasampa boyasio yehiawo Awuradia akuba bra Awuradia akuba bra Etima sayina radwenu majo Enya minyami wajwania Awuradia yafrawa yabra Odo mama yafrawa yabra What's your Libyan in us? Awuradia minyami wajwania Yes, I can't do anyone. Amwania wajwania Wajidi asadi ababa kwa mayi Awuradia amwania wajwania Rabia enya ino Awuradia menywani amwania wajwania Adaza ti obutu agudu oyo amwania yafrawa Awuradia mama manu ni bienya bia amwania wajwania yafrawa bro Eli yafrawa bro
My boy.
Because you come and name you. The person me wire, I don't want me go. The person me wire, bronze on me go. I just said, I know me bomb me, don't want me go. I just said, I know me bomb me, don't want me go. I
enemy body Jimmy, Raddy Jimmy, Raddy Jimmy, enemy body Jimmy, is a genius with Uncle Barbara, no, enemy body Jimmy, Raddy Jimmy, to me, you know, enemy body Jimmy, yeah, Jimmy, Yasam Papa Yasio, a Yansan Jimmy. Anybody Jimmy, Raddy Jimmy, Raddy Jimmy. Anybody Jimmy, Raddy Jimmy, Raddy Jimmy. Anybody Minyamia, Minkwaji Yamia, Mi flower bra. Anybody ya Jimmy. Asam Papa Yasio, ye flower radio. Enemy body anti oh Azamba boy azio yeah we to be oh enemy body anti oh Ewurade akoba bra ah enemy body anti mi nyamia eyansa jania ayare say you me enemy body anti oh ayare say won sam oje won sam enemy body anti oh Ewurade mejefo ni wara enemy body anti oh Ewurade mejefo ni wara enemy body anti oh Batampe eni ma do ne mabro wa yo nsamo enemy body anti oh minyabie emasi na be na betie enemy body anti oh no mankwa otaje away nyamie enemy body anti oh Ewurade enemy body anti oh igino kwa no me flower jeme enemy body anti oh sanchania wina sanchania nyamie enemy body anti oh Ewurade sanchania wina sanchania nyamie enemy body anti oh mi nyamia Ewurade jeme enemy body anti oh Ewurade jeme oh Ewurade jeme oh enemy body anti oh Ewurade jeme oh enemy body anti oh mi nyamie jeme oh to me ni awadi wura enemy body anti oh mi nyamia emazira venia emazira benio enemy body anti oh Ewurade yabawani wo enemy body anti mi nyamia enkwanta bise yebisa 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 emabura uraja enwani jaye enemy body anti oh enemy body anti oh sanchania nyamia enemy body anti oh Ewurade jimi enemy body anti oh yasampa boy asio ye Ewurade oh enemy body anti oh yasampa boy asio ye Ewurade oh enemy body anti sanchania nyamia enemy body anti oh emabura uraja wana do ne mabura wa ya unsama enemy body anti oh enkwanta bise yebisa enkwanta bise yebisa enkwanta bise yebisa
Engwanta bisa, yebisa bisa. Engwanta bisa, yebisa bisa. Engwanta bisa, yebisa bisa. Engwanta bisa, engwanta bisa. Engwanta bisa, yebisa bisa. Odo mama no kufudia, otemufu nyamia. Endi mi boni enti o awurade. Misra wateme. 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 Running cows and a mobile here. I'm not going to be able to put you in. Only just to deal with it. Just to tell him, I know. I'm running you. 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 I know. Anybody at you? Anybody at you? No, ma'am. Anybody out here? Already Jimmy. Already Jimmy. Already Jimmy. Already Jimmy. Already Jimmy. Me below. Already Jimmy. Me yario. Already Jimmy. Ajuma Samio. Already Jimmy. Yario. Already Jimmy. Who to me? Wow to me. Anybody at you? Your pouch, your pouch, your pouch, your pouch, your pouch. Yes, I will. Anybody at you? Yashem Papa Yasio, you hear radio. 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 You hear Utumio, you hear Sanjanio, anybody at you, Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy. Come here, Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy. I'm a funny uncle, Urade Jimmy. What I'm funny uncle, Urade Jimmy. I'm a funny uncle, Urade Jimmy. What I'm funny uncle, Urade Jimmy. Jimmy, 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 Urade Jimmy. Jimmy, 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 Urade Jimmy, and me bunny at you. Yashem Papa Yasio, you hear radio. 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 Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy, Urade Jimmy. I hear me flower. Any me bunny at you, Urade. Mr. Watchman, Mr. Watchman, Mr. Watchman. I hear me, Jimmy. Mr. Watchman, Mr. Watchman, Mr. Watchman. You want to come here? Catch your runners on you. Urade Jimmy. Catch your runners on you. Catch your runners on you. Urade Jimmy. Everybody at you. Urade me here. Me here. Urade me here. Me here. Urade me here. I am in what way. Urade me here. That's somebody. Urade me here. I am in what way. Urade me here. I am in what way. Urade Jimmy. Urade Jimmy. Urade Jimmy. Urade Jimmy. Urade Jimmy. Catch a run is a one yo. Over the 2 minute Maconyo, then so ye in Shannon. Urade 2 minutes. Uncle yo, then Shannon.
Kinimu Anyo Amen Awurade Jimmy Awurade Jimmy Awurade Jimmy Awurade Jimmy Awurade Jimmy Atamfo me ko Awurade Jimmy Atamfo me ko Abaifo me ko Awurade Jimmy Abonsam me ko Awurade Jimmy Kachi Awurade se wonyo Mama wani we dey here Eni mi boni echi yo Awurade Mama wani we dey here Me sam do ani wa dejo Eni mi boni echi yo Awurade Mi yawo Sanchani enyamie Mi yawo Sanchani enyamie Mi yawo Sanchani enyamie Mi yawo Sanchani enyamie Mi frawo Mi srawara Ah eni mi boni echi yo Aduma nkuma Aduma ya unsama Amna unsama Eni mi boni echi yo Awurade Jimmy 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 Mama wani we dey yo Mama wani we dey yo Mama wani we dey yo Mama wani we dey Mama wani we dey yo Sanchani enyamie Eni mi boni echi yo Oduma nkuma Eni boni echi yo Sanchani enyamie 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 Eni boni echi yo Eni boni echi yo Eni mi boni echi yo Otamfo mi kwe Tamfo mi kwe Eni mi boni echi yo Awurade Sanchani enyamie Mi bisa Enkwanta bisa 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 Mi bisa Yari anu meko Abaifo anu meko Abonsam anu meko Awurade Jimmy Bia wanu na kabia Kacha wani sa wanyo Ah eni mi boni echi yo Eni mi boni echi Sanchani enyamie Eni mi boni echi yo Eni mi boni echi yo Nkwa po enyamie Eni mi boni echi yo Awurade Eni mi boni echi yo Tumi nyina wire Eni mi boni echi yo Awurade Jimmy yo Awurade Jimmy Misra waro Awurade Jimmy yo Awurade Jimmy Eni mi boni echi Oh,
David, welcome in Cassiano.
asɛm kɛseɛ paa wahyɛ awurade animonyam yɛda Nyankopɔn ne yɛban kɛseɛ no ase sɛ ɔnamɔdom bebree so na ɔkaeɛ yɛne nso mpaaba a ɛnɛ ɛne di kan onyame nam ɔdom so abɛsra yɛ wayi ne ho adi ama yɛhu ne animonyam na yɛsɛ sɛ yɛhunu biara no wama yɛhunu na yɛsɛ sɛ yɛtie biara nso no wama yɛte ɔsɛnkafoɔ se biribiara wɔ ne berɛ enti aduru fa a ɛtɔ so mmienu ɛwɔ yɛ dwumadie mu ɛbere yɛ berɛ a yɛbɛtie otwadi ampo Onyankopɔn asɛm nea Onyankopɔn ɛfaa ne nkoadifoɔ so ɛyɛ wɔ yɛn ho nyinaa no na yɛde bɛsiili na yɛtumi akɔdi ho adanseɛ no ɛna adu soɔ nyame asɛm kyiri kasa nti bɛsra kra nyinaa sɛ yɛn nyinaa bɛyɛ koom na yɛmfa yɛ kra yɛ honhom yɛ adwene ɛne yɛ nipadua nyinaa ɛni asɛm a Onyankopɔn nam nakoa so a ɔde brɛ akyi na asɛm yi bɛkɔ na wieɛ no na onyame ayɛ nsakra bebree ɛwɔ yɛn mpaabɔ mu wanka amen koraa sɛdeɛ mede ka de to dwa no ɛnɛ ɛyɛ Ashanti West Region ɛdinfoɔ nyinaa pani a ɔsaa yɛ ɔsɔfoɔ fɛ no Jeremiah Dwomfoɔ ɛnɛ ɔno na mpani apaw ne sɛ de di kae ɛwɔ yɛn mpaabɔ mu yi untu yɛfo na yɛmfa nka mpaabɔ a yɛabɔ no ho ansa na asɛm no bɛba no yɛbɛbɔ mpaeɛ yɛbɛsrɛ na ɛmaa no nyinaa mo akɔfɔm ma nsɔre na odifoɔ Joseph Badu ɛmɔ mpaeɛ ɛberɛ a yɛtie awurade asɛm asoro ne asase nyina awura yɛda wase daa otwedi ampɔn yɛde wase bebrebe sampa ne ampa yɛbɛduru ha no yɛde dwumadie nyinaa hyɛ wo nsa sɛ woa bɛtena dwumani tim ayɛ wɔbɛboa yɛn ama ho kronkron abɛyɛ mu adwuma aduru bere a wakoa de wasɛm no ne fusuo no ɛma ɛbrɛ yɛn awurade Yesu bie akra nyinaa dwene no wakoma mu na asɛm ade ne wakoa so bɛba na enwurawura akra mu na yɛntie ne yɛnyɛ asɛm no yɛfo ne yɛmfa ntu anamɔ papa wɔ Kristo wɔ mu Yesu tumi nti ɔmɛhyira yɛn daa amen powerful pacho maintenance New Tafo district no yɛdifoɔ nyinaa pani ɛna ɔbɔ mpaeɛ yɛfrɛ no odifoɔ Joseph Badu sabre adubra yɛbɛtie awurade asɛm afiri ɔsɔfoɔ Jeremiah Dwomfoɔ nkyɛn mesrɛ wo mobile phone no sɛ wobɛtumi adum no a dum no mae sɛ wodum no so na ɛnyɛ yi a na wode ato silent pamkyɛ mo a mokɔ abɔnten no nyinaa no wowie deɛ woyɛ a ntɛntɛm so na wasa bɛtena ase yɛmpɔn mpaabɔ no deɛ aduru so yi ɛhia paa nti mɛsrɛ dodo a wabɔnten nyinaa sɛ wonyɛ biribiaa mesrɛ wo bɛtena ase na ɛtie Onyankopɔn asɛm atena ase abrɛ ebia na wokɔgu nsuo wowie yɛ a na wasa bɛtena ase na asɛm no wabɛtie bi na wo nso wode akɔbɔ bra saa bere yɛtwɛn sɛ ɔpani ɛde ne nom asɛm ɛbɛbrɛ enti adwontofoɔ no yɛabrɛ deɛ nanso tiawa na ɔsɔfoɔ ɛmfa awurade asɛm no mbrɛ
Ma ye no hinkasi na sese oye na do en hoda. Amen. As I see a dana say, as I see a yina as I see a kamfu ni din. As it say, and quite away more. And my yetime can ho. Ma will be timid and insisting it was a me on the menaceno. And you want an idea. And the music will be Yaka means someone and when you're mystery. If it's a nipper to say, Bota, Yasha Banchi Ogum. What did you know who ye? And by your Banchi Frimua, but on the Guabi to imagine now. Debbie. Into Yabra once. Hallelujah. Amen. Ebreko into Yam Famu Brebe. Meninza Kwasiada, Yadi Hadina. Obi no way in Dora, and then Kausa or Cotuaso, Quajem Parapraso. Nanzo Babo inti, Wanko. Intin Kayapon Temua, Obasako. Inti Asam no men warren a pea. Nanzo me Basati as you say, Yamia Sam at Remano. A year you might say Moja Dro Tuama. Hallelujah. Amen. Enti Bomadi, na the Obatica Crebino. Fa na ebesi wiye yenua Jacob Bechi onunti ana dodo enyina di ahyiamu oye yenua yene ni nyina na ye nyamedwuma no me baabi a me wodi sofo no adwuma no yene ni nyina na hase ene ye pem na akoduru baabi a onyankopon ebie ekwan ma no a ono soso ekopagya ne de ene ye nyina de ye honhom any a holiday, any at the Tanachi. Meaning, sir, don't do I were hey. I am no more Samoa, yet 10 or TV soon tea. And am I a hun in the chira quine? Ya, a bray, yen I were. Nanny, you may dear, what dear, our TV a hood or sono. Jidim Panina Tanachi. Ya the empabo, ya own home, ya home. Na se ne wabaha yenya ni dwumadi a wodie no mi bie ani kakra bi di akyerew na asem wodie mu ntie mi enipa a wo mu nim gidi mu nsunsuru ye no wo mu ze obi aheko nyan a oye gidi ni me ba cha asem wo mu ntie ni ye se ye hweye man mu a omampani ane omampani akufo ado ono no man nyina hye ne nsa Ampa. nanso so ono o na futufuo Sir. asasi so obi a wonti afutuo no nanim gu yase enti ya sori a eba yanyene na eyawom sori se utie na bakosem a 1914 ena asori wei eba o man obi a wanim no ohunu ose na asori we de baada ben ebi asori na nyini cheo 1914 ana asori ba o man mu de onyame fa no so e de asori ba no na okọ Methodist ona na bo mu don ena nyangobo ena won konkron so eyi ne ho adi kire no bra ne wo bodon enti eye Methodist fo na nwen se owura no wo abodam enti omkomo na ebusuafo amane ene mo pam no fira sori no se mekasa meka yenko na ena atoato mu a na abeduru ne na aye nipa ni bi adwen se wo mu ntie afutuo enti se yenua Jacob Bechi abebi onyame nam na do so ade nkokuna ta na chi amana bi asori bi wa hai emrante ni bebere ne wo nenso anhwe ya obi ba na adwen se nyame aboa no amana nyadom akyedie bi a yentunufo enti papai amma kwan ema enipa bi emfa ne suban bone ne ye bone emfa ntena asori mu enwu asori nanim ase enti woye bibi na nya obeka eno na se woka na
nipa na dwen sɛ ɔha ne nti saa na teɛ deɛ a ɔbɛkɔ akɔte ne deɛ enti yɛbaa ne yɛdi ho nkɔmmɔ sɛ branches anaasɛ enipa a ate wɔn ho firi yɛ mu akɔte wɔn mu deɛ na awerɛ ho sɛm ne sɛ obi ate ne ho a yɛatɔ de ataadeɛ ebi ne wɔhyɛ enti wɔkɔdi bɔne a yɛse gyidifoɔ no yɛni mu nsonsonoyɛ ɛnɛ yɛsese yɛ no yɛnyɛ wɔn ate wɔn ho maako aduɔso 76 nanso wɔn nyinaa hyɛ yɛ ataadeɛ bi wɔn nyinaa to yɛ nnwom yi bi poma yɛ kura yɛn ebi na wɔn kura ɛmorɔngo a yɛyi so yi yɛafrɛ no oil no ɛno bi na wɔn yi so nti sɛ wɔn mu nsonsonoyɛ a wɔbɛka sɛ gyidifoɔ enti obi kɔdi bɔne ne yɛde ne kɔ radio so a deɛ wɔn wɔ radio so ɛka ne sɛ gyidifoɔ no nanso bi a na oni true faith enti mepɛ sɛ mo nyinaa mo hu sɛ mo sɛ obi hyɛ ataadeɛ wɔ bi na ɔyɛ biribi anya a mepɛ akyɛ ɔmo mɛn no na mo mu sɛ na sɔre ne din de sɛn ɛnyɛ nyinaa na yɛ gyidifoɔ enti mepɛ mo kyɛw sɛ mo sɛ obi hyɛ koonyan a na nkyɛn sɛ ɔyɛ gyidini ampa ɛyɛ nsonsonoyɛ bebree na wo a wonnim no deɛ wobɛka sɛ yɛ gyidifoɔ na yɛ ampa yɛ nyinaa hyɛ ataade korɔ so enti deɛ wobɛka sɛ gyidifoɔ ɛnɛ mpɛ sɛ muhu sɛ ɛnyɛ nyinaa na yɛyɛ gyidifoɔ enti sɛ obi fom obi yɛ biribi bible na kan kɔntɔfoɔ nwoma a ɛdi kan ɛti enum nkyɛmu yɛ nkoro no wokan a ɔkan akɔwie sɛ obi yɛ bɔne wɔ yɛ mu a yɛnyini firi yɛ mu na ɔkeka bɔne no bebree adwamammɔ abosonsom ntɔkwako mansotwe saa nneɛma no nyinaa wɔse sɛ obi yɛ bi a yɛnyini firi asɔre no enti sɛ woyɛ bi a yɛtumfo na wonti a ne yɛyi wɔ firi asɔre mu nti yɛyi na konya no deɛ ɔno ana tɔeɛ enti wɔde no adeɛ kɔ wobɛhɛ no na wɔpɛ nnipa mmiɛnsa bi aka no na wakɔ prapra baabi ɔsɛ meyɛ me deɛ atade kure a na wɔhyɛ anwom kure a na wɔto enti wɔdi nsamfo bi a yɛsi gyidifoɔ ɛnso bi a na wɔni yɛ mu enti mepam kyɛw asɛm wɔ deɛ monhwɛ ne yie ma yɛn na sɛ obi yɛ biribi a mommisa mu yie na yɛana awerɛho na yɛ ne mguase ama yɛn nanso so ebi a na ɔyɛ biribi ne yɛ pamo no na ɔno akɔte ne deɛ yɛyɛ adwene sɛ ɛnka yɛbɛ register ataadeɛ yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi te ne ho a ɔntumi nhyɛ bi yɛkɔka ho asɛm ɔwɔ mu yɛ material ne se sɛ dodoɔ bi ɔm bɛyɛ sɛ yɛbɛtumi atua kadeɛ a ɛne ɔmma obi anhyɛ bi yɛn nso yɛntumi ɛne yɛgya yɛkyerɛ die ɛna sɛ obi ahyɛ bi enti obi kɔdi nsɛmhunu a yɛsɛ gyidifoɔ no mepam kyɛw mepɛ sɛ mohunu mu nsonsonoyɛ bebree ate wɔn ho afiri yɛ mu tia wɔn nti afotuo ɛne bɔne a wɔn di yɛasɔre wei ɔbɔ adwaman a yɛbɛtu afiri mu yɛbɛtu ɔbɔ adwaman a yɛbɛtu afiri mu yɛma wo ntenam ɛyɛ bible ne kan yɛnam kan quotation no kɔntɔfoɔ nwoma edi kan eti yɛ num nkyekyɛmu kan firi nkyekyɛmu edi kan na ɔkan ya kɔsi nkyekyɛmu yɛ dum yɛ no wo deɛ wonya berɛ a yɛakan ɛfa me ɛte bu prɛnɛtɛn enti me paakyɛw ɛnyɛ obi ɔhɛ kɔnyan ɛna ɛyɛ gyidini enti yɛsrɛ mo monhyɛ ne so man onyame ɔma yɛ nteaseɛ daa amen sɛ mehwɛ a animonyamfoɔ atitire ɛna yɛn nyinaa yɛabɛdi ahyiamu ɛfɛ ɛnigye ampa ɛnyɛ biribiara sɛ yɛbɛpɛ adom ɛne mmoa afiri nyankopɔn nkyɛn ɛyɛ ɔno nyame ne kaeɛ wokae Peter nwoma edi kan ɛti yɛnum nkyekyɛmu yɛ nso a bible se yɛmfa yɛ haw ɛne yɛdadwen mmra ne nkyɛn ɛfiri sɛ wɔdwen yɛ ho enti sɛ wo ɛne me yɛwɔ haw ne amanneɛ bi ne yɛnkɔ aduro so ne yɛbɛ nyame nkyɛn wɔ ha a mepaakyɛw yɛmfo mu kwan nyame wɔntie yɛn mpaabɔ daa amen na botaeɛ paa yɛgyina so Matthew asɛmpa ɛti yɛ 16 nkyekyɛmu yɛ 26 yɛnnua Jacob bɛakyi n'ani bere a bere hwɛ ma na ɛyɛ bɔ yi a TV station ahodoɔ wɔ so FM station ahodoɔ wɔ so n'ani bere a bere a ɔrekasa nyinaa ne botaeɛ na meka kyerɛ wo enti sɛ na woba ha
deɛ da wakoma so ne deɛ ɔhwehwɛ no ɛyɛ sɛ waba awurade nkyɛn na mmom te asɛm wɔ yi bible sɛ sɛ Matthew asempati do nsia yi mo do nsia ahopɛkyire nyanko na sɛ onipa nya wiase nyinaa na sɛ nipa nya wiase nneɛma nyinaa ɔhwere ne kra na ɔhwere ne kra mfaso bɛn no benya hallelujah amen ɔkra no ho hia nyame na ɛbɛyɛ dɛn ɛna wahwere wo kra no ɛyɛ bɔne yɛ enti deɛ da akoma so ayɛ hwehwɛ no sɛ yɛnya ne nyinaa na awurade yi ne ho adi na yɛnya nkwa a yɛabrɛ gu na onyame de nneɛma bebree ayɛ nsususoa de ama yɛn ama yɛhunu sɛ nneɛma nnipa pere ho no ɛduru baabi yɛ so ne mfa so hɔ ma menka bi nkyerɛ wo wodan wasiesie mu kama a nkonnwa a wɔnyɛ agorɔ wowɔ tv kɛseɛ no bi wowɔ fridge wowɔ afidie bɔ nnwom paa yɛ bɔ mu a ɛkyɛ sɛ deɛ yɛyɛ yie ɛna wowɔ fine obi kura wɔ air condition mepaakyɛw wofiri adwuma kɔ fie no wɔyɛ w'adwene sɛ wokɔduru yaa wobɛsɔ air condition firi sɛ ɛhye wo de wo na wobɛyi nsuo a ɛnwunu na wanom mepaakyɛw wokɔduru dɛm hɔ ne yɛma light off a nneɛma no so wɔ mfa so ni so wokɔduru hɔ ne yɛma light off a nneɛma no ɛso wɔ mfa so bia ni so ɛneɛ na ehunu sɛ nneɛma nnipa pere ho no ɛduru mmerɛ bi ɛso ne mfa so hɔ obi aboaboa nneɛma no ama wowura ne dan mu a wohunu baabi a womfa mepaakyɛw ntoma no deɛ ɛyɛ pam ɛne deɛ ɛyɛ mpam yɛ da bɛɛ na woyɛfo no yɛ woyɛ paa na akɔfa wo ntoma mono na woto maame woahunu bi pɛn baabi woyam yɛ woyɛ paa na wakɔfa wo ntoma mono na woto so yɛbɛtumi asi saa baabi ye ɛne ehunu sɛ onyame de nneɛma bi ayɛ nsɛnkyerɛnne ama yɛ sɛ nneɛma a yɛpere ho no ɛduru baabi a ɛso ne mfa so hɔ ne yɛbɛgya hɔ sɛ wowu a wataade mono no yɛmfa ngu adaka mu baabi deɛ wahyɛ asiesie no a ɛmu aduru asa no ɛno na asantefoɔ nyansa yɛ se wɔgyina mu na mono no no ɔma fa na dada no ne yɛde agu adaka mu awerɛwo sɛ ma obi kɔ asɔre wɔwɔ sika yɛbɔ afɔde a na wayi ketewa bi yɛbɔ afɔde a na wayi ketewa bi na sika no gu hɔ ɛna wɔwuyɛ deɛ obɛdi nadeɛ no na wɔkɔm obɛhunu sika no a ɛna osi abosondae foforɔ ɛna wɔyɛ mu nyinaa kama twa mu ties ɛna ɔsɛ sɛ bosom no na ɔde kɔgu hɔ ɛsɛ wo a na sika no yɛ wo dea no yɛ a wowuyɛ no asɛm bɛɛ na akɔka kyerɛ nyame enti romanfoɔ nwoma ɛti yɛ du nkyɛmu adi kan enti adɔfo nom na ebi a nneɛma bi ani so kakraa bi yɛwɔ akwantuo ɛwɔ naawɔtwe mu nyinaa yɛbɛsrɛ adom ɛne mmoa afiri nyame nkyɛn nanso tie asɛm yie na aka kakraa bi ne yɛfrɛ wɔ adeɛ no ka kakraa bi o ɛberɛ a wɔwuo no yɛkɔfa obi onim efunu deda kama na ɔbɛdeda o nnipa bɛhwɛ wɔ ne yɛkamfo deɛ ɔdeda hɔ deɛ ɔdeda efunu deɛ wɔyɛ adeɛ efunu na ahwɛ a bɛka sɛ wɔsɔre asɛ wɔsere ne yɛkamfo aboro so anondu sɛ ɔdeɛ ne sɛe na awansena hɛ ase yɛwurawura ahonim ɛne w'ani na busuafoɔ no mu mmaa mpanyinfoɔ no bi abɛtena ho na ɔde hanki na ɔde hugya na mframa bɔne bi ahu afa no so na ɔnyinya n'anim na wafrɛ busuani baako bra ɔbaa no ɔka kyerɛ sɛ kɔka kyerɛ busua panyin sɛ deɛ ɔmo yɛ no wɔnyɛ ne ntam na adeɛ ne sɛe afei yɛfrɛ wɔ adeɛ no o wodi na yɛbɔ a wobɛti a no wɔ dwane no afei yɛfrɛ wɔ adeɛ no ne yɛkɔbɔ abusua panyin amanneɛ na abusua panyin agye maake no anan so yɛsrɛ ma de sirɛdi a monyɛ ne ntɛntɛm na efunu no yɛde tu adaka mu wo a wanyɛ ne ntam no wo deɛ no woba a ɛmmɛto kikirikiri ne yɛde nato adaka mu na yɛkɔfa dadoa na yɛde asi na yɛbɔ so pampampan na pampampan na obi su ɔde ne ho ato fam ne yɛsosɔ ne mu bɔn sɛ mmarima abɛsom mepaakyɛw wo a wodɔfo no no paa no ɛhefa na mu sɛ dɔfoɔ bi kaa sɛ sɛdeɛ msi dɔ no yi deɛ efunu no mama sɛ ɔmofa nkɔme dɛm hɔ bi ni hɔ ma wo bi pɛn daabi
enti efom ho no hia ni kɔ hɔ sika ni kɔ hɔ de no ho ɔfɛ kɔ hɔ de no ho nya fɛ kɔ hɔ wadwene ho fɛ ye na okai Job ngoma no eti yedunan enchemu yenuma Bible say enade do anipa bi ebedi na asase so no onyame nim bosome dodo a wobedie no ewo ni tirim na onyankopɔ atwa hye ato nipa bia ho ya oduru ho a onsa ho ma me wobeduru ho de ho dabe Intasem. ye papa wobeduru ho hye ho dabe eni nti ne ani abere o enti kai asam no ne enti Roman fo ngmati yedu Roman fo ti du yimodi kai anuanom yanko makome mode a mepe enti yenua Jacob baeche na ne bere a bere ne kasa dodo a wo kasa ya ma wote ne nka na nkrofo frɛ na go na bia metie ebinom yesa wo munya yesa wo munya dum na bia me yesa munya woso ye ne obi atwa wonam woso ye de na ni abere a enti wonam wodi akɔneaba wonna ne wakasa akasɛn ɛno na meka kyerɛ won makome mode a de bi ka na me se wonya wiase ne ma nyina wo se ahia awurade boa me na me ntimi nsi dan awurade boa me na me ntimi ntɔkai awurade boa me na me nya sika na nyankopɔn ahwɛ odin na waka kyerɛ wo sɛ mantem ha obi antum firi ha na wo se wo ho kyerɛ wo enti efie wo ha nyina wo nko afa kaya ɛwɔ ntem ha nyina wo nko afa sto ɛwɔ ntem ha nyina wo nko afa ma obi antena na wo nko atena ha obeda atena untumi obetimi atena untumi ntena enti na Matthew kan wo se nipa nya wiase ne ma nyina na ohwere ne kra emfaso ben ene wom enti yenua Jacob baeche anamontu ya wotue nyina na sem nyina se na koma so ade a opɛ ene me nkoto a me koto sire wo Nyankopɔn ene mpaabo ya wahye ato wa na wotwe ya ye nyina ye de ahyiamu yi mpaabo a wo boy ne nyina ne se obenya nkwa hallelujah amen se ye benya nkwa eye nkwa ntrɛw se yesi ye bisa ye ne wadam a se ye de kwanchichemu a ye ne ekɔ asɔre ne bɛdɔ so asene wo mu enkɔ asɔre ampa ana meboa nokwasem ye ne ekɔ asɔre no ye bɛdɔ so asene wo mu enkɔ asɔre ene na me bisa wasem bi se obi bisa wo se honhom fam se ba honam mu de a wo maame ene papa honhom fam obi bisa se hwan ba ne wa obeka se hwan obi bisa se hwan ba ne wa obeka se hwan ba ne ye mondiminga hwan ba no ye nuanum kwasiara fo wo nwum bi metanyum na mehwe nipa bi onko asɔre kwasiara na ya mesere na mnize nyame so tesura no osere minimze mu ni moto ya montuma minti ose meja ye ohene me na ye ohene Yesu ba ne me papa ye ohene intimi ohene montuma minti mompaja monyeso Yohane engome dikai etimi ensa enjichemu ye ennan na ye hwe se eyampa eduru ba bia na mo hwe agu me koda hu nyasa ampa ebize Yesu ba ne me pa cha obotaye nti wo ko asore ne ne sen medical ka jo se dwumadi ya ye die no se be ya ye benya da nkwa ani ti na ko asore o enye da nkwa ni nti ade a ene gya asore ne ko se enye da nkwa nti a gya asore ne ko na so gye wani bi uwi a na ukọ na uwe na ti hon se ye twe waso a na wahu se wogye wani wa asase so enti ye twe waso a
wobɛfa no saa na mo wokɔ asɔre na wotie ɛyɛ bɔne na wote asɔre dɛm wobɛpa yɛ ɔhene mekɔda ho yesu ba ne mepa kyɛ yɛhwɛ bible no ahwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ yesu ba ne o anaa hwan ba no yɛn ne nwoma di kan ɛti mmiɛnsa ɛnkyɛmu yɛ nnan korɔ no When you make kai, wonya bere a yɛafa firi nkyekyɛmu adi kan na ɛfiri saa bere kɔ woahunu deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ na woahunu deɛ ne ba ne wo na woadwane afiri ne nkyɛn ka meɛnkɔ when you make kai, Timmy and Simon and I know. Obia, your boneno. obia a wɔyɛ bɔne no Or yet the tumra. ɔyɛ de to mmara Na bonne. ɛna nyamsomfoɔ bi se mmara twam nanso bible se woyɛ bɔne a woato mmara Obia, or your bonnet, or the tumra. obi a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara Na bonne and brato. na bɔne ne mmarato Namunim say, na monim sɛ yes, you dear. yɛagye nkɔpa yesu kristo deɛ O you know what he said, or beswa bonne. me ne omienu bɔne nti ɛna yesu ba asase yi so Na bonne minimum. sɛ nyɛ yesu a ɛnka saa bere yɛtu hire guu so ka bɔdu yɛkura wo sɛ tie ni wo so ɛdɔn nketenkere wei nti ɛna ɔbaeɛ ɛna ama yɛhunu n'akyira kwan Enchepo insiano. yɛnkɔ Obia was Timono. enti obiaa ɔkɔ asɔre no Onya bonne. yɛsɛ mpa enti bisa ho sɛ wokɔ asɔre no ɔnyɛ bɔne na botaeɛ nti wokɔ asɔre sɛ wopɛ daa nkwa na woto nnwom sɛ ɔhene yesu ba ne ho no enti ampa sɛ yesu ba ne ho toa so ɛberɛ no nti Obia was Tinimunya bonne. obi a ɔkɔ asɔre nyɛ bɔne Obia was your bonne. obi a ɔyɛ bɔne no Onhunu no. wɔyɛ dɛn Onhunu no. Nanso ni no. wonni no wokɔ asɔre no akyɛ yɛbɔ wɔ se kɛtɛ so nanso awurade sɛ wonni no na wonya nhunu no Emankuma. enti adɔfo no Momo bia na Adam. ɛnɛ yi a wote asɛm wei no ɛnkɔm obi nkɔka nkyerɛ wo sɛ gyidifoɔ no deɛ gyaa wɔ mu wɔm de mmara akyekyere wɔ mu baabi a mmara nnie no ahonidie ni hɔ Ampa. baabi a mmara nnie no ahotɔ ni hɔ baabi a mmara nnie no asomdwie ni hɔ obi bɛka saa de nti nam sɛ baabi a mmara nnie ahonidie ni hɔ mepa kyɛ wo hwan na hyɛ mmara ma wo sɛ wosɔre atwitwiri wo sɛ Wan washama. hwan na hyɛ ma wo enti saa mmara no twam Inchem. wo president sɛ ana wode mirika Sa. ade nti na wonka sɛ ɛse no yɛwɔ a wodeɛ nti wosɔre a wontwitwi wobɛdi banku wobɛdi fried rice ɛmu tuo fufuo ɛtɔ ne nyinaa wobɛdi bosome na wontwitwiri wo sɛ nka wobɛtumi asere nnipa mu Debi. wodɛm hɔ hwan na hyɛ mmara ma wo sɛ da bi apepa hɔ Wa. ɛnyɛ mmara Emra. ɛnyɛ adwuma Eh. na ade nti ne yɛse nyame deɛ ɔni mmara enti romanfoɔ nwoma no ka wɔ sɛ mmara yɛ ade pa ɛnyɛ mmara ho asɛm no yɛka ka meɛnkɔ When you go medic kai, Timmy and Simon and so on. Memankuma. enti adɔfo no Momo bia na Adam. hwɛ yie ɛna deɛ wote ne nnɛ woama obi a naadaw Deɛ na wɔyɛ sɛ deɛ wowɔ tene. su bi mu a ɛnya a mepa kyɛ twe ho firi ho na sɛ yɛ ɔbotan sɛ wopɛ daa nkwa deɛ a sɛ yɛ ɔbotan sɛ yesu ba ne wo deɛ a ɛneɛ mepa kyɛw soromɔne nanso wɔbɛti asɔre dɛm na wɔne obi yɛ aka Enye. obi te asɔre dɛm nsekuro kɔnkɔnsa ahoɔyɛ a pɛ sɛ menkumi nya bɛrima bi ne ne yere ɛkɔ asɔre korɔ wɔmmienu te dankorɔ wɔmmienu obi ankasa ne yɔnko ho bosome obi ankasa ne yɔnko ho da wei woyɛ nyame ba Debi. wei yesu ba ne ho Unye Yesu ba. saa na yesu bɛkyerɛ yɛ Debi. enti mommyɛhwɛ yi na sɛ yɛntumi nya adi a saa nnwom no mommyɛnya atoɔ na nyɛ yesu ba ne ho ka meɛnkɔ Memankuma. Momo bia na Adam. meyɛ ne obi a naadaw Deɛ tene no. deɛ wɔyɛ deɛ tene no Ɔtene te sɛ deɛ ɔno nso tene. ɔtene sɛ deɛ yesu tene Deɛ ɔyɛ bɔne no. deɛ ɔyɛ bɔne no Ofiri bonsam. ɔse sɛ Ofiri bonsam. mebakyɛ wote woyi gu yɛ nkyɛe ɛna wote asɔre dɛm adeɛ nyame ayɛ ma me mentumi nka Abɛdɛ no aka. ɛdeɛ na nyame yɛ ma nnipa a wɔntumi nka na woyare nyame asa wo yareɛ wewo ka ɛɛden Debi. na ahia nyame aboa mo anya sika wewo ka ɛɛden Enye den. na wonyem ɛna nyame aboa wawo afa ho afa wo ba enti wewo ka ɛɛden Enye den.
deɛ nyame ayama wo ntimi nka Yɛfunadeɛ bi akyee me ɔboa. wayi agu obi abɛhu sɛ woyɛ wudini nti wontimi nka mpa nanso na ate asɔdɛm huriwuri mekɔ da ho o yesu ba no wei yesu ba no nti yɛnua jacob ne botaeɛ a ɔde di dwuma yi a mpanyinfoɔ nyinaa taa n'akyi ne sɛ nnipa nyinaa bɛnya nkwa nti na wɔde ne mmerɛ nyinaa ɛde ɛka nyamsɛm ɛde kyerɛ wo na wate no a ama waba ha no sɛ woamfa nyɛ adwuma asɛm ato wonni wo bɔne ho a no yie biaa ɔfa ka ne yɛnkɔ Deɛ ɔyɛ deɛ tene no. deɛ ɔyɛ deɛ tene no Ɔtene te sɛ deɛ ɔno nso tene. ɔtene sɛ deɛ nyankopɔn tene Na deɛ ɔyɛ bɔne no. na obi a ɔyɛ bɔne no bonsam na ɛwo no Bonsam de firi bonsam na ɛfiri mfitiaseɛ yɛ bɔne Wei ti na Onyankopɔn ba no bɛyi ne ho adi sɛ wei nti ɛne onyankopɔn ba no bae sɛ ɔbɛsɛe bonsam nnwuma. halleluya Amen. enti wote asɔre dɛm na woyɛ bɔne a wo ne yesu di asie na woabisa ho wobɛtumi ne yesu adi asie Ɛbi. enti ne yɛho ntɔyɛ no ɛfiri sɛ deɛ nyame aka ho asɛm sɛ wɔmpɛ no ɛmaa ne dɔba yesu bɛhunu amane wɔ ho no ɛno a ne yɛgu so ne yɛyɛ wokɔkae sɛ wode mmara akyekyere wo awurade bɛba toa so Wɔn ne ngoma di kae ti mmiɛnsa yi bɔ nkron no. Obiara Onyankopɔn awo no no. obiara nyame na wo no no Ɔnyɛ bɔne. ɔnyɛ bɔne enti sɛ ɔto nnwom sɛ nyame ɛna awo de a mepaakyɛ ɔtwe ho firi bɔne ho Obiara Onyankopɔn awo no no nyɛ bɔne. obiara nyame awo no no wɔnyɛ bɔne Ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ Onyankopɔn aba te ne mu. nyame asɛm te ne mu Na enti ɔntumi wɔntumi nyɛ nyɛ bɔne. bɔne nanso nnɛ asɔre ayɛ bebree asɔre ayɛ bebree sɛdeɛ meka sɛ ɛsɛ nokware gyidi asɔre wɔn mu atete wɔn ho afiri asɔre no mu no yɛsɛ sɛ yɛnya 76 76. wɔn mu nyɛ true faith o Ɛbi. obi ate ne deɛ a na ɔde ne din ato so ɛnso wɔn nyinaa hyɛ ataade koro yɛ bi wɔn to nnwom koro yɛ bi wɔn agyina kagye tia ɛde siresire sika wɔn nyɛ true faith o Ɛbi. nanso yɛ ataadeɛ yi a ɛdi wɔn na adeɛ ɔbɛka sɛ Gyidifoɔ. gyidifoɔ na wɔn yɛ wei ɛnyɛ yɛn a ɛnuguaseɛ na wɔn gu yɛ kwa nti mepaakyɛw yɛ mo hunu mo nsonsonoyɛ kam yɛn kɔ Obiara Onyankopɔn awo no no nyɛ bɔne. obi a nyame awo no nyɛ bɔne Ɛfiri sɛ Onyankopɔn aba te ne mu. ɛfiri sɛ nyame aba te ne mu Na ɔntumi nyɛ bɔne. ɔntumi nyɛ bɔne Ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ ɛyɛ Onyankopɔn na awo no. hallelujah Amen. nti sɛ woto nnwom sɛ nyame na awo de a mepaakyɛw yɛ abɔne yɛ deɛ ɔne ne yɛ aka no ɛne ne nkɔbom deɛ ɔne ne yɛ aka no ɛne ne nkɔbom gyae adwaman no obi kunu a wogye ani gyae obi yere a wodaadaa no agye no no gyae ɛne ne di adanseɛ sɛ nyame na awo na nyɛ sɛ yɛde ano kwa ɛne ka sɛ yesu ba ne me nyankopɔn ba ne me fi sɛ bible sɛ obi a nyame na awo no no ɔnyɛ bɔne toa so miɛnkɔ Yei mu na Onyankopɔn ma. Ɛne ɔbonsam ada die. mepaakyɛ wote bible sɛ nsɛm a ɔkeka yei ɛna ma yɛhunu nsonsonoyɛ a ɛda nyame mma ɛne bonsam mma ɛntɛm enti sɛ wotena se na wobu akonta a wo suban ne wo ne yɛ no hwan na ɛwowɔ hwan ba ne wo ye hwan ba ne wo na sɛ wowu a wokɔ he ɛnyɛ sɛ wowu yi a yɛde wo furu kɔsi asɔdɛm ɛyɛ a wofo so ma wo firi anɔpa akɔduru awia no ɛne na woyɛ nyame ba o ɛne na wokɔ nyame nkyɛn o ɛfiri sɛ yesu kristo ka no matu asɛmpa ɛti yɛ nson kyɛ mu yɛ aduonu baako sɛ ɛnyɛ obi a ɔbɔ awurade di sɛ awurade no ɛne bɛkɔ nyame nkyɛn na mmom deɛ ɔyɛ deɛ nyame pɛ na waka to sɛ ɛda no nnipa bebree ba abɛgyina n'anim abɛsɛ ho mmrane awurade yɛmfa odi anhyɛ nkɔm yɛmfa odi antu ahombɔne yɛmfa odi anyɛ ahoɔden nnwuma bebree bible sɛ ɔbɛhwɛ w'anim din aka kyerɛ sɛ firi me so menniw wo a woyɛ deɛ ntene enti ahema mu hɔ no yɛde deɛ tene ɛne yɛde kɔ hɔ Ampa. enti sɛ woate yɛnnua nom asɛm wɔ tv so na nnɛ woatoa no wɔ ha a ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ mpayɛ ɛde ɛhaw ne ama ne aba awurade anim nanso wo nyame wɔyɛ mpaabɔ tiefoɔ Otie mpaabɔ. otie mpaabɔ papa na ansa na wobɛtie wo mpaabɔ no ɛgye sɛ wonu ho ɛwɔ wo bɔne ho
emebusem eti aduonu nwɔtwe ka nkyɛmu yɛ nkono ofiri wa na akɔ nkyɛmu yɛ dumiɛnsa ne tie Solomon mebusem na de masɛm ne si enti bɔmɔden Solomon mebusem ti aduonu nwɔtwe enkyɛmu miɛnsa nkono enkyɛmu ɔyɛ nkono no de oyi na so efiri emra tie ho enti asɛm yɛ mekan no sɛ wantie na yi waso firi ho sɛ wa na ɔde ho de ɔpɛ na ɔbɛyɛ a ne mpa ɛbɔ yɛ kyiwadeɛ na wɔtwe wo bɛba ha kwa onya bibia mfiri ɔmpa abɔ yɛ kyiwadeɛ onyame anim Bible ne kura yɛ no ɛno ne yɛ kwankyerɛ o na ensɛm bebree wo Bible na etimi kum nipa Bible ne kura o etimi kum nipa mpa etimi hyira nipa agyi nipa firi wɔ hawo mu Bible ne kura enti Bible se obi a ensɛm ne wɔ mu no oyi n'ani firi ho no mpa ɛbɔ yɛ kyiwadeɛ ɔmpa yɛ ɛyɛ kyiwadeɛ ɛwɔ nyame anim na nkasa deɛ ɔman mu yɛsi bɔ mpa yɛ wɔn etu abonsam akakaduro wɔn yɛtwa ne mmaa wɔn a deda do ɛbɔ ne tirim ɛnka wɔn mu yi nkwawu nanso sɛ yɛ ho ntɔ ɛsɛ si ɛdɛm ha yi sɛ obi sɔre sɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ na wame ne nneɛma ne ho so na ogyaa ne fon to n'akonnwa so ɔbɛkɔ n'akonnwa ne si wɔn afon ne ne hɔ fon ɛwɔ nan ɛni nan fon ɛwɔ ntaban oni ntaban na nyame dɛm yɛpɔn kora a yɛrekɔ no na obi mpaboa na wɔgya ne hɔ na wafa obi deɛ rekɔ ɛyɛ ne fɛ ɔso sɛ nyame ba ne ho enti yɛadwenem ɛne yɛakoma mu yɛadwenem ɛne yɛakoma mu enti obi wɔ a waba dan mu ha ɛnyɛ dankɔ nti na ɔwɔ ha o wɔtetɛtetɛ sɛ obi bɛgyaa ne pɛɛsɛ ato hɔ na sɛ saa suba wei nti na woba dan mu ha mebakyɛ wo bɛfa musuo wo bɛfa wɔ haw na abrabɔbɔ ne bia wobɛyɔ no ɛda w'anim na wobɛbu ho atɛn na wobɛnya ho asotwe enti hwɛ yie na sɛ adwembɔne bi nti na ma a wobaa ha mebakyɛ wo ɛnɛ yɛ ɔdom berɛ ma wo ɛnɛ yɛ nkwagyeɛ da ma wo enti sesa aberanteɛ bi bɛkɔ asɔre a na ɔhunu abaayɛ bi na ne gye ne ho na ɔne ne kɔ no asɔre sɛdeɛ ɛbɛyɛ obɛnya no abɔɔ so no na ɔne no abɔ adwaman abɔɔ so wei woyɛ yesu ba daabi ne yɛtɔ nnwuma na w'ani abere na wodi asa him hanki wokotokoto na wosɔre wei yesu ba ne ho daabi saa ne ɔbaa bi nso so obi kunu ɔpɛ no agye no nti ɔhwɛ asɔre a bɛrima no kɔ na wɔkɔ bi yɛpɔn ya no abrɛ aso masi wo maame ne wonni nkɔmmɔ kakra ɔne di nkɔmmɔ a ayɛ a bi ne na ho yɛ no hene ne wɔti na ɔpagya nataadeɛ no ɔpagya ayɛ dɛ nti wɔ yesu ba no obiara ma n'ani mmra ne ho so na yɛsuro bɔne Bible say deɛ oyi na so firi nyame asɛm ho no ne mpa ɛbɔ yɛ kyiwadeɛ nkyɛmu yɛ dumiɛnsa ho sɛ enkyɛmu du miɛnsa no deɛ ɔkata ne mmara to so no na deɛ ɔkata ne bɔne soɔ no ɔnyɛ prɔmprɔm ne ho ntɔ ne da deɛ ɔkata ne bɔne so no ne ho ntɔ ne da na deɛ ɔka ne bɔne no wɔgyae no na deɛ wɔnu ne ho no wɔka ne bɔne no wɔgyae ɔno na wɔbɛhu no bɔbɔ hallelujah amen enti wopɛ sɛ nyame hu mmɔbɔ de a mɛpaakyɛw sakra w'adwen nyɛ bɔne biam sɛ wopɛ sɛ nyame hu mmɔbɔ a deɛ ɔne ne yɛ aka no ne ne nkɔbɔ obi ba na ɔne ne teɛ no a woyɛ no ayɛayadeɛ no gyae obi kunu no a wotetare ho no twe ho firi ho why bɔ mpaeɛ na obi awɔ ne deɛ ɔbaa bi ba mpaabɔ wɔ me hɔ na bɛrima bi sɛ ɔbɛwa no bɛrima no sɛ wɔ yere na metu no fo sɛ hei hwɛ yie ɛnhwɛ bɛrima no sika na ɛnyine ɛmfiri ne yere nsɛm wantie wobɛhunu amane bɔ mpaeɛ nyame bɛma deɛ ɔsɛ papa mate da bia na ɔba mpaabɔ da bia ɔba mpaabɔ da bia na akorɛ kɔ mpaabɔ ɛne yɛ sɛ obi ama yɛ quotation ɛna ɔbɛyɛ sɔre gyina hɔ ɔka quotation to aso maako du na yɛbɔ nsɛm maa ne wie na yɛyɛ mpaabɔ pɔn a mewɔ asɔre dɛm na wɔn mu kɔ mewɔ ana me fon bɛrɛ me fa yi a ɔnoa adɛn ɔsɛ bɛrima bi sɛ ɔbɛware me sɛsi yɛ bɔ mpaabɔ ɔsɛ ae na ɔsɛ bɛrima no wɔ he ɔsɛ bɛrima no so ba mpaabɔ bi nnɛ na bɛrima no se ɔba mpaabɔ na wabɛpɛ ɔba aware na ɔba asɔre no deɛ ɔbɛhunu wɔ me ho no ɛka no sɛ ɔnware me
Oh, Yamia, why? That better. Me catch it and say, any Eka Mebefie, for Beman and Bra Mammy. Ben on Ziabria on the Bemanaba. Banams were when I was over what I may be. I say, aye. And I was no way, was in neck, and then one of my bam on Pabunibi. Now maybe Hunun, a come semen water. And I was Wura, say, wouldn't him none in the boy Jamai, Yamibo Kum. Who wouldn't have bush me for neck and one day. Was it Papa? Send come pay your mamma, come in mamma. There's a messy me bosse. Me bompire, my yamia, you may have mammy to know baby a boy Jamai. Into neck, about we are my woman who's a Mayrana. And I'm saying, Ninia, Tafo, Coho, and Obaho. Bone Ninia, say, me mammy, away you couldn't fussy, Monco, Quay. Quite a man who I know say, Ne papa, a wadan quame, and the Kunu papa is what in the Mawa, and one. The other man of Banner say, Yakon Ninia, Ninia, me akon mamma, ne mamma, say, Ne papa don't hear brow, the Obecan, Obetiasi. And I'm saying, yeah, Echina and Comamino. And the Echia Menina Quay. Quite a man say, so what happens? I miss some happiness. And one is it Uma when I? Uma, see what you Whoa, Bemanua, Nanka, or Dada, na Peno, and in a boy Gamayan. O Frida Burichiri by it. Or but that dancer in Yama, Tema, Domi and Gui, or Banaba Mama Manianams or Bois, or Pawai or Bonimanco. Manco, Fabibi, one. O quite a catcher of a man said, O Bunin send you a queen ye. Nanny Barn was on a sad by man or quan. Didn't go Janan. Oh, indeed, okay, every 4 woman, 80 and 9, and Jimmy, you do me know. Was in the Yamia Samu quack. Now, what do you I know I'm saying Secavia. And this old Yamia Samoa, ever wow, and Timony be our yen. Me pacho jai. To free home. As a woman, at the Moncro, and Jemwe Dikai, and a corner year. Odi for Isaiah. Iti Edunum Encono. 59. Enchemo Dicano. Or my abonefone say, Enti Ghana mine. They say, money and also me who knew a Jacob Batch with TV, so said in the near Sia Breno or Peria Cunano. And you be as a menu, you be a bonnet. If you say money at Dawson, now say more, my name say Mubiti. Ben maybe on in a year, I wouldn't see. Or say, no children. Na wakoton ne banner bako, amobi 60 million. Omo obo pa, ama omo kuma akola na je 20 million. Once I was say in this 60 million akase. Sikandro. Sa 40 million no, e be yo dey. Enso na otwekora. They say, Monia does one memo, as they say, a sumu baka crebia, Unquan Nama no suru. Unquan Nama no suru. Obagi, Beshim is here. Nina is the go. In the Bible, say, O map Monia for one say. Now, wait, and your mom quas on Guana you. That's the mom quas on Guana ya, and go before you know, I saw them. And go be pest, and you know, I saw them. Can you? Nancy young Nancy in Yamima. And I can't be offensive. She. Already sang it to your sense, what ye. Yamin and sang it tia. So want to mean ye. Now, now watching pa boy. Say you bet your foot you, nay as the son. Oh, Yamibaji and Tom. Amen. Obey and century near. Who are deep one do me and as I never grown no deal. And you have grown no deal. Yamina and a woman or do me, you. Indi you made the Indian, then Yaminemu, no would you be as a man, Marco, Mawakuma Mubu or Bunny. Already sang it to your sense, what ye. Yamin sang it to as a one to me. Na summon your drew a antiasem. Now so AC say a bompire on tea. Nemum, Muamuyo. Your mumu ye, and only a dear Amamu and Gopon Temawari. And I'm a young Gopon Temawari. Namuboni Nakatan and your bonny, and Tinini remind your bonny tia yame, bonny fruco yameho,
ama nyame dwena dwembɔne sɛ obɛkum ɔman ɔbɛsɛe ɔman ni nyinaa nanso ne yam hyehye no ɛma ɔman no ɔbɔ Yona amanneɛ sɛ kɔka kyerɛ wɔm sɛ woma nyae a nansa pɛpɛpɛpɛ mɛba bɛbutu kuro no Yona sɛ me matu ɔmo fo saa ɔmo ntie wobɛku ɔmo aku ɔmo mepaakyɛ ɔnyɛ nipa adwene ne nyame adwene o na yɛ ana ne yam hyehye no ɛma nipa enti waka no twerɛ kronkron sɛ ɔmpɛ wɔde bɔne yɛni ne wuo na mmom sɛ ɔbɛsakra n'adwene Yona sɛ menkɔ obi a ɔnkɔ kagye tia no na ɔde n'ani ahwɛ dwo so nyame sɛ woboa wobɛkɔ ntɛm afei ne wama mframa aba nsuo no so kodoɔ ne ntimi nkɔ na Yona bɔne nti na so ɔde nti na obi nneɛma n'agyapadeɛ a akɔ beranya no ne ɛyi ato agu nsuo yie ne nyinaa wie still na mframa no yɔ panyini na ɔwɔ ship mu sɛ na owura bi wɔ ship yi mu wɔ he ɔwɛ na ɔkɔyɛ a Yona wada asɛm na ho metie nti obusa no question no toa so 9 ufiri he okɔ he abusua bɛɛ mu na wɔ adwuma bɛɛ na wɔyɛ Yona so to no bo ase eyi ni nyinaa no ɛna ɔwɔ busa nsɛ na sɛ di asɛm na asi wɔse de asi nyinaa yɛ mea ɛyɛ mea munyimi ntupunum ɛna ɔm sɛ na yɛnyɛ ɔdan ɛna mframa no gya wɔsɛ munyimi ntu nsuo no na nkurɔfoɔ no suro fi sɛ abusua a wɔbɔ din no na ɔm suro so ɔm de ɔm nsa bɛka no Yona sɛ sɛ mo anyimi antomu a adeɛ no ɛnyae ebi a wɔbɔ ne bi nti ɛna ɛma abusua no ehunu amane o ɛkwan bi a wonam so nti ɛna ama okunu no ma ehunu amane ɛna ama ɔyere no ma bɛrima ɔtumi firi ne yere akyi kɔfo ɔbaa foforɔ obi yere ɛyɛ musuo baabo si obi a wobɛkɔ akɔfo obi yere anaa obi kunu no ɛde sɛ wabi ɔbɔ ha na ɔde nsrama ahyɛ hɔ na waka watadeɛ agu so wɔde sɛ ohunu sɛ deɛ siti a ɛna bidie nya na ukofia peko pot na fa bidie ne bigum na soma ne nso ebre aye kɔ no na wabie watade ne bo ha na wayi nsnama ne baako na de ahye hɔ na waka atade ne guso wobɛhunu sɛ de ne desitie na hunu ne saa bible sɛ de okoni kunu obi kunu ho no saa na ɔtie ɔha wo bɛba no so saa na tie de okɔ obi yere ho no ɔha wo bɛba no so saa na tie enti hweye na omuyi akoa yi nsuo no mu twu na Nyankopɔn asiesie dropping ɛwɔ nsuo no ase kwa no aba na num na num straight no wada no ho ɔde n'ani akyerɛ hɔ Bible say aboa ne nante 3 days ansa na oduru ne ne kotia na yɔnko buza ansa na ada na oni abiri okɔ yɛ sɛ nyame afam dropping ne kɔ Yona damyam kɔni niwe na wada aboa ne yam no afei ne wɔbɔ mpaeɛ bra wada aboa ne yam enti asantefoɔ ɔkasa bi sɛ afutuo nsakra nipa agye nsɔre mepa kyɛw nsɔre no bi wɔ ɛba so a woda ne nyɛye enti ntena ɛma amanneɛ bi mato ntena ɛma nsɔre dindin bi mato sakra wadwen afei na Yona da aboa ne yam na wɔbɔ mpaeɛ na ni ba ne ho so no na ɔdane ne wie mfikyire ɛsɛ wobɛka na ɔnka wobɛka enti obi di nsɛnhunu saa yareɛ bi bɔ no afei ɔtu no na ɛnyɛye no afei ne wɔpɛ Bible de kyerɛ kwa saa berɛ wode yɛ dɛn ɛfi sɛ ɔsɛnkafoɔ ti adumienu nkyɛmu adi kan sɛ kae wobɔfo wɔ mmerante berɛm ansa na nnabɔne no aba enti me baabi a meyɛ asɔre no wotena wadi nsɛnhunu saa na yareɛ bi kyɛw ma afɔn ayɛ fiafia ketekete na aba sɛ memɔ osu a mɛka kyɛw sɛ memɔ ana mesiefunu memɔ wo ho ade ne woama ɛne yɛ a wobɛwuo no afei na memɔ osu memɔ enti ne yɛ a wo ahoɔden sakra wadwen gya bɔne yɛ na bɔne no ɛmfa nkɔ baabia bɔne no ɛmfa nkɔ baabia ka miɛnti Azaya ngoma no eti aduonum nkron yi mo emiensa no moja akeka mo nsɛm ɛsɛ yɛkɔ abere bɛwa mebaakyɛ emebusa mo ati yɛ nan enkyɛ mu yɛ dumiɛnsa mepa mo kyɛw na wɔtwe nyinaa yɛyɛ mpaebɔ mebaakyɛ obi ante ne ho
na aha onyame wa ha na iwugidie se na wotwi obayɛ nsɛnkyerɛnneɛ amen ɛwɔ obi abrabom amen na sɛ bɛba mu saa egyina me ne omienu so yes ebi sɛ yɛ kaka sɛ bi sɛ kɔkɔɔ ne nkateɛ saa nyɛ wo daa ifudodo David dodo nti sɛ mpaabɔ na anyɛ yɛ ama wo a ne firi hɔ a ebi sɛ bɔne no wonyɛ wadwen sɛ wobɛgyaeɛ bɔne no wonyɛ wadwen sɛ wobɛgyaeɛ nanso asɔre no deɛ wɔbɛkɔ mpaabɔ no wobɛbɔ nyɛ ye nti na ɔman mu asɔre ayɛ bebree mpaabɔ biara ayɛ bebree nanso yɛ ho ntɔe yɛ ano yɛde hyɛ aban ewom ɔno na ɛhwɛ yɛ so deɛ meba akyɛ wo kakra na yɛde hyɛ wo nsa no woyɛ no dɛn anye ne ye ye kakra yɛde hyɛ wo nsa no obi otwa brɔk na yɛma no cement 20 bags sɛ wɔmfa ntwa brɔk na ɔkɔ akɔtwa no na ɔfa cement paper 5 na ɔde kɔ baabi a wɔkɔtwa no fi sɛ onim sɛ adwuma wura no ba hɔ ɔbɛkae cement paper no na wɔasesa cement no bag num na ɔde akɔgu wura mu baabi na ɔde 15 no atwa deɛ sɛ 20 twa ɛnso ɔkɔ asɔre wei ɛyɛ aban dabi enti nneɛma no nyinaa mɔmeyɛ mfa nhyɛ aban na ɛyɛ yɛ a ɛnaa no yi a anwa ho yɛ den yareɛ no baa anwa ho yɛ den saa bere anwa no yɛtɔ no sɛ na kumase nkɔduru hɔ a ne boɔ dendenden na kumase deɛ asa na ebi wɔ asuo fia na obi atu ne kae aba asuo fia abɛtɔ deɛ wɔ asuo fia nyinaa na ɔde aba asuo fiafoɔ nim sɛ yɛ atotom na ɔde abɛgye aboɔden wei ɛyɛ aban nya ban enti ɛyɛ yɛn nea ne yɛmemene yɛn ho ɛyɛ yɛn a ɛsɛ yɛ so nte so ate baabu sɛ mebu sɛmti na yi mu edu miɛnsa no so enkyerɛkyerɛ mu dendenden enti kakra me ka kyerɛ wei ɛnto ntwene so mu dendendendenden enyem mɛnyae mu kora no fa sie efisɛ no ne wo sɛdeɛ wɔnyɛ agyapadeɛ bi yɛ sombo no efisadeɛ ɛno ne wo nkwa ɛno na ɛbɛsa wo yareɛ amen ɛno na ɛbɛma wakwantuo no ayɛ yie amen ɛno na ɛbɛma yareɛ no ɛda wo so no ɛbɛfiri wo so amen ɛno na ɛbɛma wɔ awareɛ no asɔ ɛfiri sɛ awareɛ no a ayɛ basaa no ɛfiri wo a ɛfiri sɛ woatie afotu bɔne bi ware ni wadamfo ne obi a wɔgya awareɛ afotuo bɛn na ɔde bɛma wo wowɔ kuna ɔbɔ akɔnma da bi nti yɛ ne ya nti wɔn nso bɛtu wo fo aba wɔgya awareɛ na ne na yɛ pɛ wotiri anyɛ yi a wɔne bɛba aho so no na ɔno abɛgye bɛrima no afa nti baabɔ sɛ sɔ nkyerɛkyerɛ no mu dendenden enyem ɛnyae mu kora no fa sie na ɛno ne wo nkwa hallelujah amen yohane asɛmpati yɛ dunum kyɛmu yɛ nson na mentena ase ɛhɔ ne asɛmpati dunum nkyɛmu a ɛyɛ nson no sɛ motena me mu na me nsɛm enti tena mu bere a yɛba ne nkyɛn nsɛm a ɛbɛte na ɔtwe mu no sɛ yɛma nsɛm no tena yɛ mu a mobɛsere biribiaa mopɛ mpayɛ bi a yɛbɛbɔ no ɛbɛyɛ hɔ ma mo hallelujah amen onyame ho yɛ mmɔbɔ amen na ɔma yɛ nte aseɛ amen na yɛnni asɛm no so Amen. ɛsie yie ɔnhyira yɛn na ne bra aka nyinaa amen pamokyɛw yɛbɔ mpae mmaa no nkoto na mɛma nsɔre na odifoɔ benjamin akoto ahyɛseɛ ne ɔnumonyamfoɔ ɛkɔ so ɛyi wa ɛgya wate sɛ nanso mpaabɔ ɛde edi kan wonam wako a wɔde nsɛm wei ɛde ama yɛn mpaabɔ nya no kyɛ ma yɛakɔma a yɛbɛtumi agye ahyɛ no na wopie a ɛnya so ama yɛkra ma ne nsi yɛ yie siesie ne daa apem nyinaa amen yɛda ashanti west region adifoɔ nyinaa pani a ɔsa yɛ ɔsɔfoɔ jeremiah dwomfoɔ afutusɛm a ɛnɛ dedi kae ɛwɔ yɛn nanso dwumadie mu ɔde ama yɛn sɛn ɛne yɛka kyerɛ ɔpani onyame nhyira no yɛda ɔpani kɛseɛ ase paa ɛwɔ afutuo a onyankopɔn nam no so na ɔde ama yɛn saa bere
Yo Kristo madofo eye odifo osempakani Jacob Echi ena motiminkan mo motiminkan de mo nyina mo hwe me ewo Facebook bi hwe mo YouTube bi hwe me TikTok ade bia mo tie nyankopon ase na onyankopon ayadom aboa me ama metimasi asoredai asoredai na masie no mpanimfo ayenhye se omba bibi asoda no de amame ne mpanimfo se de ba ebitima twe akra ama Kristo ndi se wo hwe a asoda no ene wo machi ho no ena maye edaimiensa enso o manim ha ena maye washroom so na e baako 6 eno so na esa so ewo mensa bonkum so won ena ahwe nso a polytank kese baako so esi mensa bonkum so na sese no dwumadie no mapem so a na kakakra nti mo a mo hwe mo Facebook mo hwe mo TikTok mo hwe mo YouTube no nyame ya dom a bosome enkodunafo amiensa ena yeye na otwe mpaebo ama no kwagiri asafo mpanimfo abebie hiadai ede ama mene mpanimfo na akadwuma kaka sese ye nti ye hyase mpabo na se 10 September no a on the 6 September e ukwara e beba for the kese nya pesika na adwuma aka no ye de aye nti mesra mu a mo hwe me na mo tie nyankopon asem efiri me nche no mesem se 6 September no obi a utie mi bia no bomode ase duru a ba beboa me you say polytank na ese mi tunsuo to mo hwe nsuo no 16,000 kanisika no 160 million ana soda no so pa the machines ya ese edugum ya soda no yekobusa bia no 60,000 Ghana cedis which is 600 million asoda no wura inside ho a matomema no ho nyina ties e ma no ho no mintimi nto ese mi yensiesie eno so no omo check ye no sikadada no 1.2 billion ene e wadwuma nkiti bebre sese ye na ha nti nyame mba mesra mo momoden na 6 September no obia meboa me ebise adwuma na me ye no aduru nyame anim nti obia do sika baba bua bia no mise osuru nyankopon ewe mfiri wuda na obusa na wahwedie bia kiso be ya mawo nti mesra mo se 6 September no matiefo ma hafo nyina no meboa me na mintimi nwie dwumadie ni nyina akora na fe nyame monyam koso anya kese na fe nyame nkonko meboa mo amoboa me no nsem beye nsem mo mugidie Kristo nhyira mo omma sondie nyame nhyira mo da